Amoako asem a esi ye we se wan hwehwe mu yie pa na se wo pie na video bia so a hwe asabi wo bedi natem se bia wontete ba anase won hwe ba yie enti wo yo bia wonti asem ni yie kwa na se wo pie so a wona wo de won sem aba wakeka asem potonemu se wo hwe asem ni ti ene na basa na afede wa hu ba bia wo de beto na Romeo na Saturday yoko United Showbiz so ho na sansem yi ye papa Salifu Amoako ne be yo de accident ko hwe ase nipa mienu a omo sombo mo mabusuafo pankola mo afi omo sisu ba bebo bro mo hwe mo nkwa na omo hwe kwa ye ya Japan na hwe mo a wo mo so kra ye nya bi asesa amesi omo no na chesa asem e de Romeo e kan de bo so pa tre papa na mi se obeda dwen ye re videos ni hu ne ekono wo hu se wakasa ma na kwa kira wata ne fidie no so a e de patro kese no kuto stepa e ma papa ni Ghana fo nyina se okọ United Showbiz ni efi na no ba ya ensem fata na se ni okati a ye papa no wo sre Ghana man ni papa se obi amfa ne bone enchem etu obi a ma yenti na Romeo e wona so e ho emra bebe sa me fa kwanya weye anopai na mede adesrede ema obi bia wotie me especially wo mo hwe me na no Saturday e wo UTV so United Showbiz no me pese me make bibi clear kakra anidie mu a se me kasa mu no se obi ani anye e wo se de me ma me submission about accident na si wo East Legon na acclaim 2 lives 2 beautiful ladies ene wo monti asibiem na me kire madwe wo mu ana me kase Islamu se obi wu a eya na yehuni se ni nyina ye nyame hyehyeye se ye accidento se ye yare o se de etie bia no wo bia no oba Islamu a ye te ase se ye nyankopon hyehyeye ye bibia ma Allah na me kire mu saa wo TV no so na emse nipa bebre ante mase wo ho nti ama ebi mo atwema no akosi bone enye ne bone so se bi mpraduasa me so masu e won kwada mienu ya omahwere omon kwano mu masu nanso misu wiye no na me ka se rade ba bia nkwada we ekobia no ji omo to Abraham kukumu na abusuan so ankwada mienu we agya wasase so no erade nchekere abusuan ne vre na onhye omodin na atorenche meti se no erade ma ebi ntu abusuan biem na onyi obia emfiri sa akwan mu pabarem se ni nyina mu no enipa ante masem na so ye eti mi gina fidie we so anopai kase obi biara office me submission e wo United Showbiz na no Saturday no ankoye amani bia no me sada me sayem e kase me sorry se obi fi se man kase yi a me so ne nan kotodwegu fom e sorry nemo me gina fidie so biem akase me wo faase mienu ya ene atorenche mi to ya omahwere omon kan wo mu no erade form entwero Abraham kukum na abusua aka akire no erade nchekire abusua no re na erade nhye abusua no den sabre mu den papa nti ye nyina ye de empire bo ta abusua no chi na ya sere ahoden ene abotre ene abutoyem afiri ono otwedi amponyankopɔ ho de ama abusua yi nti abusuafo madahoma se manofom ya metwesan se bia na in the heat of enkomono na bia na enise nka meka ne se nyame ne de ma na nyame na agi bia na obia ne ntiase nti obia sa statement no ekotia ne bia no I apologize me sorry medamu nyina ase Mr. Papa we asem na no odin se wo teenagers e wo fia wo ho omotete na no odin pa wo bia so ba ye bi but ne de na asem aba ho bon pa ye ma no na wo fi se sign we mo e kwentwa